ma yekodidi nkomo kakra yentete a kyerɛ sɛ wura no mu mienu na yi omuti a wɔn mo pre chairman di bre no ɛwɔ afano south east abaton pesua so yenim sɛ chairman kojo usu chairman kojo usu ya dodo na mansa nyina fa ne sɛ ofa kojo wɔno na current chairman edema MPP amanyoko no ɛwɔ afano south east abaton pesua so wɔ sɛ gyinam sɛ etwa ne ne yɛsɛ ayine fo no ɔbɛhwɛ Sompa pa wɔde asoma amanyoko ne firim na wɔbɛdi chairman no a wɔmonsa empire no so bio no ni chairman emfama MPP amanyoko no yɛne ne di nkɔmɔ kakra nana ne nsɛm a wɔka nyinaa na kyerɛ sɛ ahoboa de wɔn ma yɛ bi ebisɛ na mpanimfo de kan ama wɔn ho wɔn timetable no wɔn nhyehyɛ a wɔn ma ayɛ nti wɔn gu so wɔn nante etwa ahene ne yɛsɛ ahene fo no so kakra saa so ne yɛde yɛne kyerɛ bantama so na manfo ɛne abere pa wɔn pɛ chairman adie wɔn pɛ secretary adie wɔn so a wɔn mo youth organizer no ma didia no yɛdidi nkɔmɔ kakra na asesese no wobɔ pino obi sɛ bi a oni ne di nkɔmɔ a na no ayɛ ne du kakra ebi so osuro sɛ bi a ɔka na suma sam de kyerɛ me ya abo ama na ebia na ne opponent ne tɛ ba bi tie na ɔno so afa bi de ato ne tirim na ɔde akɔ akotutu anamo ɛno nti wobɔ pino wɔ mo a aso ɔne wo di nkɔmɔ aso ɔne wo ni nkɔmɔ na ano na akɔ akɔyɛ duru kakra odu ani kyɛ yankase yɛso ami abaton pɛsia so a ɛyɛ Sompa FM esie no a ɔso so ya nante mo adidi nkɔmɔ kakra ya ahoboa no ɛne amanfo keka wɔn ɛde yɛ campaign no kwabena bɛka ne sɛ we ne deɛ yɛn nante mu no yɛn hyɛ da nhunu sɛ asɛ ebi di atam yɛn hyɛ da nhunu sɛ asɛ amanfo keka nsɛm bi de twitwitwi ne nua na mo makɔ te sɛ ne we betimi ayɛ ɛne ne metimi ayɛ aburu we enti muntu aba ma me aso obi e ka ne obetimi ayɛ ɛna de akyerɛ etwa ahene ne esi ahenefo no enti kwabena yɛnanti mu kakra no oba asante a mpɛsua bɛ aduanan enso ɛwɔ asante mantamate no yɛbɛka ne sɛ kwabena so far so good wa ne sa so far so good Libya boga nana ya oboama na wate ne nka no abusua kase no sase ne ka kyerɛ mo sɛ madawroma ani die kwaso yɛ ne mo wa na ɛyɛ enti yɛsi yɛyɛ ɛde abom na mo nsɛm a mode aba no ɛdɔso papa ma menhwɛ ne fa sɛ nso akɔsua nso bɛhwɛ ne fa bi sɛyin Kwame Adomako de ana yɛde ɛsase wɔ so wɔhwɛ yɛn ɛwɔ Ashtown bibia ɛdedam Frederick Shadrack Faith wɔ so wɔhwɛ yɛn afri Sika FM yɛnuanom Sika FM hɔ ɛna wɔhwɛ yɛn bibia ɛdam pa woda yɛ se papa ɛdu jamfi eben wɔ se ɛdwo so dɔme abra Ghana mampani na adodankwa ekufuado wɔne na apan amamuo no ekoyie keke yɛnkɔ so na yɛnta wo machi sɛ bɛyɛ Ghana ebetumi atumpɔn azema wɔ se kronom ɔne dwa no hwɛ anim hɔ a babiam tentententententen ana wɔ se wɔne a wɔpɛ di bra hodo wɔ asantemantamu no wɔsrɛ wɔ mo ebere bi atwa mu no ma yɛn san kɔfa ma sɛ ebere bi atwa mu ne yɛdi atam asɛm a wobɛtumi ayɛ ade a wobɛtumi ayɛ no naka menko di atam kɔfa nsɛmu bia ne yiyemu bia mfa ma yɛ pa asomdwe wɔ ma yi mu yɛ srɛmpanifoɔ pa na abato no so ɛnkɔbɔ kwa nwumere deɛ wɔma kwabena abankwa yɛboa incoming national chairman MPP amonye ko ne timu ɔma nadwo ɛna nwumere yi keke kasoa ana ɔde aba wo se kenke house hɔ no mo a na ɔmampani na nado dankwa akufuado yo yenkodi nkomramba eno achi ba yebeto aso yo I was for years kwa homa no so na ye ne amade boni ye boso Benjamin Kosi akwa kodi nkomo ne nyina no fa the pamfo bi omu okajetia na one more boy headmasters ne headmistress sobo say one ma dwuma aye one mo kra entade no mo de amankoda no school ahodu mu no se genius aso asem so mo yemu nhwemu e boso ko ye de na asie e boso ma dwe ye na akoso ya afede wagina yie eye pa to aso ma ye yo sade ensam no wodi atudwa no eye na no na wotwe mu na ensam yi ba be da adwa se eye sese de enka eye mofra wo manya akwanya se wo mo senior high school no enka free senior high school nhyehyɛ no se ne yesitie no abre bia school no be makwan se omoje nkwara no na omaba beto omadesua so no ne Ghana aban aye no se school no ye na admission nyina wi a eno chance na wo be fa tailor ni ana so be fa contract ana wo be pa obi a obeba besusu nkwara no efo mo school ntade ene hyem ni bibia no makwa akosusu nkwara no makwa akopam e de abre emofra no na afi de ensema e betodwa ne se eye sabre a se sa enhyehye nyina nyankwa awiye no
headmasters any akyerɛkyerɛfoɔ ɔmo senior high schools ahodoɔ no saa mmerɛ de ɔmo ankasa akra school ntaadeɛ no bi a ɔmo no ɛtɔn wɔ school mu hɔ a sɛdeɛ nhyehyɛ no si tie no kyerɛ sɛ wobɛ school mu hɔ na bɛpɛ kwan ama wo ba a na wantɔ saa ntaadeɛ no bi deɛ ɛnyɛ kwan sɛ wo ba no nso wobɛnya admission wɔ saa school yi mu na ne titiro no akɔyɛ mmarima no mpo ɛkyɛ fam deɛ ɛyɛ nika na kyerɛ sɛ nka abɔnten so no wobɛtumi atɔ no bɛyɛ 30 cedis ɛyɛ baako no saa mmerɛ deɛ headmasters ne kyerɛkyerɛfoɔ no ayɛ nhyehyɛ ɔmotɔn saa school ntaadeɛ no baako biara no 70 cedis wei aka ho ama tailorfoɔ ku a ɔmowɔ kagyeti a ɛne ne mmɔnten soɔ no ansɛm yɛ anyɛ ɔmo da kyerɛ sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmbɛte ho atua na mpo ɔmo de ada ɔmo ɛhaw anaasɛ ɔmo de ada ɛyaw a saa nsɛm yi esi yɛ ɔmo ya no ɛde akyerɛ Ghana aban sɛ mpo so wɔyɛ nhyehyɛeɛ bi a nkɔmɔ nso ɔmo wɔ hɔ a ɔmo bɛtumi apam saa school ntaadeɛ bi nso ɛde aboa adwumadie yi nanso ne nyinaa ɛntumi ankɔba saa nsɛm yi bɛtɔ yɛnim no Sompa kaseɛbɔ yɛn nso yɛantena so yɛtu ho anammɔn a yɛyɛ nhwehwɛmu na saa mmerɛ deɛ nsɛm no akɔpie yɛ Ghana Education Service atena yɛkɛseɛ no wɔ Asante mantam hɔ a saa mmerɛ deɛ ɔmo nso asom sɛ asɛm yi sɛnea ɛsiteɛ no ɔmo bɛyɛ mu nhwehwɛmu na sɛnea nsɛm no anaasɛ headmaster bi a ɔho bɛbɔn saa asɛm yi mu nso ɔmo atumi de wapa mmara kwan so ɛsiane sɛ headmaster deɛ nyɛ w'adwuma no sɛ wobɛtɔn school ataadeɛ anaa wobɛpam school ataadeɛ de ama school mmɔfra enti nsɛm a sɛdeɛ na wotwetwam no bɛtɔ odwa no saa mmerɛ de yɛapem so bi a kyɛ sɛ ɛnyɛ school baako ɛna ɛnyɛ school mmienu na mmom nhwehwɛmu no da adi sɛ ɛyɛ ayɛ school bɛɛ 35 a kyɛ sɛ no wɔ Asante mantam a saa dwumadie yi ɛkɔ so a headmasters ɛne teachers no nso afa kwan bi so a kyɛ sɛ school ntaadeɛ no ɔmo atumi akra bi kura fi China ɔmo de abɛgu ɔmo school mu a ɔmo nso ɛtɔn ɛmɛ schoolfoɔ no mpo ɛboa a nka yɛyɛ ayi kurom ha tailorfoɔ no bɛpam a ɔmo de bɛgye no ebi mo de gye ne mmɔho mmienu ɛne kyɛ sɛ nea a ɛkyɛn so ne nti akɔ so a nsɛm no sɛnea si kɔ na mmom nsɛm no ɛntena hɔ ɛyɛ nyambo ɛtena yɛ dwumadie maakye soɔ no abere ɔmo ahene nso atena dwam no saa nsɛm yi nyinaa bɛsa aba abɛpie so anɔpa nɔnso abere dwumadie maakye ɛkɔ so tailorfoɔ no bɛba abɛpie hɔ a ɔmo nso bɛba abɛka ɔmo nsɛm nyinaa ɛde akyerɛ enti sɛnea nsɛm no esi kɔ no yɛbɛtwa so na mmom akyine nyambo anɔpa no yɛafa afiri abere a ɔmo ahene nso atena dwam na tailorfoɔ no bɛpie mu a Ghana Education Service foɔ nso bɛbɔ awura mu na nsɛm no ɔmo nso aba abɛkyerɛ mu sɛnea esi teɛ na mpo na wɔ sɛ yɛsɛ awura mu nso kɔ senior high schools ahodoɔ no nso na headmasters no nso ɛbɛyi ɔmo ano ɔmo nso aba abɛkyerɛ ɔmo nsɛm mu na asɛm no yɛatumi apɛ n'ano pomasi berɛ enti akɔhyɛ saa na nsɛm no esi kɔ mo ne adwuma na ɛyɛ ade akyea bia why ade akyea bia abusuafo wei yɛ yamane boni Benjamin Kusi ɛbɔ so ɛne yɛte ne nkin abusua na me guso a me kan adwenkyere ma me nkɔma anim kakra mbra me ba me ba bewie de aka no ɛde ama mo papa so de mote aba no na wawura ya wono wode wani kyerɛ mu ɛwɔ enkare a kwaye bretuo ho nsensɛm nyina no ɔno ɛna ɛda na bamu ne din ɛne owura nifa soyiri na nifa soyiri o ma kai premier pa do ti la so fa mi re do re mi fa so la ti do o ma kai pa ana watra se wa observe ade mi ade a wa observe na ne nye ho ne nyina tra se amanfo e ma dwe so mani ate kwakwa na nsagudie ye o mo de papa o ma sam nyina ene se wo mo no aban ama o ma dwuma se o mo na nhwe kwaye bretu ho nsam so ne ade no anado na wo wada no ubati nwa zim no opai 2/4 o de ko bodan so no mu twa bim o ma ka wonya kire obi nso pe hey bo se na pani bi ne ntoma e platform cha chen kurei no wa beduru ho onhwe ye nana mo fanche sa o me de sa de sa mo sa asem no wetre sam na ye ntien sam o de man sam trofo ye kan illegality sa e wo forest ma e wo ne how been illegal farming ne illegal chainsaw aja shishie bad dry season and illegal mining so office here pa there illegal mining no akofim and to set face no mo a yechichi omo de omo court no at least ya remand bi so ya sentence bi and I'll share excavators na bi wo kono ba kumbi ya season so ama abai na the santo so direct ya na illegal chainsaw no so no ya egusu a ye from there
omo yɛde omo yɛtumi hyɛ omo so mo yɛde omo kɔma police for na cases on be court bi so ɛda so ya yewura nifa soyiri amana nso hɔ a na anu ada no mampani na nado danko akufo ado atuhu katre Ghana for sɛ sade epesi ha adwen no opesi eduadua nua bebre mfikyire mpotam hɔ kwan no ho baabia sɛ bɛyɛ a Ghana bɛsan yɛ ahahammono pra na atumi aboa mframa uhumi bi kɔ mu na afeso pu bi ba ne ade a na ayɛ fɛfɛfɛfɛfɛ ɛno nso de kakra so fa ho nti ɛgya fam a ɛno no ɛhyɛ da nyini sa nti ɛbɛtumi asɛe sa plantations no nti yɛbɛsrɛ sɛ obi bia ɔde gya ɛdi dwuma no ɔbɛhu kwan a ɔbɛfa so ɛyɛ no ɛna saa mmerɛ so no ɛne kwan sɛ ɔde matches anaasɛ bisa ɛkɔ yɛn forest mu especially yɛnim sɛ yɛne kuafoɔ no bi ɛdi dwuma wɔ forest mu deɛ a yɛfrɛ no yɛ modified tonja system no ɛne mu ɛyɛ plantations but asat now no yɛma obiara kwan sɛ ɔnhye nafo dɔn de obetimi adɔ eyi asase no ma wa obetimi adɔ but sɛ obɛhye no ɛno no yɛma obiara kwan because ukɔhye no sisi a na sɛ gye osɛm a betimi ahye forest no nyina Opani nifa soyiri wɔyɛ pani a ɔne a wɔhwɛ kwayɛ ho nsɛm soɔ ɛwɔ nkawe ne ne mpɔtamu no ɔno na edia ne mu nkɔmɔ ba wɔde ma Sompa kaseɛ ɛno no na sɛ yɛasɛm bi baa ɛbɛyɛ kyinwahye wɔ ma Ghana mu sɛ ɛneɛ wobɛhwɛ yi Christian Council of Ghana sɛ kɔba sɛ ndi sɛ amanyɔkɔ bɛtena akonnwa so a ɛneɛ wɔn mu tumi kasa paa wɔn mu kasa ahyɛ nkɔm ɛtwe akra de ma NPP foɔ na ɛno yɛ NPP foɔ bɛtena akonnwa so wɔ biara no dwom Wabi antumi nkasa biem entanam so ma yɛbɔ kane twɔtwɔfo panyi de ma Christian Council of Ghana Reverend Dr. Kwabena Oponi Frempon na pono mu ebizan sɛ papa na de na asie ya manei kame yɛ sɛ Christian Council fo makama no atom dodo montumi nkasa sɛ ne na Ghana fo hwɛ mo no wɔ sɛ hwɛ ɛyɛ sɛ bi montumi nkasa o wɔn mo kasa pa MPP fo ba wɔn mo ka NDC fo nso ba wɔn mo ka na de akɔkɔ ne nyina na akɔkɔ sɛ ɛnɛ media houses ahodoɔ no nsɛmtwerɛfoɔ no ankasa no ebi ma yɛ ɔmo amanyɔfoɔ ɛne ɛwɔ kwakɔ kan wɔnya wonu sɛ wɔ ka bi de ama DC fo pɛ wɔ so ɛwɔ yɛ DC ni fi no kɔme mfrɛ obiam wɔnya wo sɛ wɔ ka ba de ama MPP wɔ se fi no kɔme mfrɛ obiam enti saa nneɛma na akɔkɔ yɛ ade a ɛha wɔ mo ma ne Christopher ntumi nkasa ɛwɔ ma Ghana wɔn ma kɔm kasa bɔ de ahyɛ wɔn yam wɔkyerɛ sɛ nya no nko wɔbi wɔ hɔ no a ɔna bi wɔ hɔ no a wɔbi radio station wɔyɛ MPP ni no obi yɛ enti MPP su ne ne ban no ɛdi radio station ni mu ama de akɔkɔ wie ne sɛ kɔba sɛ ne manfo kora te ɛso na wɔn mo bɔ MPP fo akyi a wɔtumi ba no abɛdundum no sɛ me ana media medum no mo nyina mo nkɔ fie sɛ kɔba sɛ wɔka na wɔka de ma NDC a wɔ sɛ hey ɛno so mente aseɛ enti saa nneɛma no wɔkɔ soɔ no ama nsɛmtwerɛfoɔ ntumi nkasa wɔn mo akɔma no atom ɛna yɛ nuanom Kristofoɔ nso a wɔsɛ nka wɔn mo sɔreɛ na nka Kristo som wɔ mu nti no wɔn tumi ka bibi de kyerɛ amanyɔfoɔ no saa nneɛma no nyina ntumi nkɔnkɔba no saa ɛno na aka wo bia didi mu ama nei ama Christian Council of Ghana wɔn amanyɔfoɔ wɔn didi wɔn Ghana titiri Ghana de hyɛ no adwene mu enyi sɛ na Ghana foɔ tee sɛ Christian Council foɔ wɔn ntumi nkasa wɔn mpɛ mu nka deɛ ɛha wɔn mu a na sɛmtwerɛfoɔ yɛn so yɛka ho bi emunsam ɛno na yɛkɔ closer nsensam emu Nansɛn ensam no de mate bebre pa ne nyina kyerɛ sɛ closer kyerɛ sɛ adwuma na wɔn yɛ no wɔn yɛ adwuma all right na akwa bibi te sɛ ɔhɔ no wɔn nya amanyɔsɛm a wɔn bɛyɛ nyɛ sɛ bi wɔn nya nipa o na de ntɔm dɔm party yɛ yie na mmom no sɛdeɛ nhyehyɛ ne adeɛ nteteɛ no wɔn yɛ amanyɔsɛm wɔ hɔ a ɛnyɛ yie ɛno nti wɔn asɔe de nsia kantam sɛ wɔn bɛgyina mfimfini kwan biara so wɔn nkɔ bonkum nkɔ nifa na saa yɛ nti wɔsa aban no ma wɔn sika na de wakama no atum sɛ me MPP ni me NDC ni na de bi kɔso me gisa metimi aka bi na wo se me nkama no ntum na mehwɛ so nya adwuma sɛ sɛ wutua meka o pata me ma me kakra tafrɛ enti kakra na ɔmo pɛ atafrɛ no ɛho nsɛm wani o ɔmo ne aban no akyekyera soa ban yɛ kɔ yɛ ba ban wo ban he da ban na mutua yɛ ka ne ade a na ɛho aka ho bie ma aban no abam ama aban no ɔmo akɔ enti ase apam aban ayɛ sɛ ɔmo nkama akoma mfanto ɔmo yam obia wo ya wo yɛ adwuma ɛwɔ closer no kama koma to yam na ɛnkyɛ kora saa neutrality yɛ da soɔ saa migyina mfimfini no edi ne kora no ɛnkyɛ kora no ɛbɛso sampo na ɔmbɛhwɛ yɛ bibia na sika bi ɔsa aban de ma wɔn no wɔde ama wɔn wo yɛ nsɛm pa aban no ɛba mu no wɔde ama wɔn
yo ɛna afei yɛnhwɛ na yɛnkɔ ama no ne mmra yo fa yɛkɔbrɛ na memra na yɛnkɔ ama no ne yɛkɔ Sudan mamu Sudan mamu na baabi wɔ fɛrɛ sɛ South Darfur na South Darfur hɔ nom no ɛyɛ baabi a sɛ wode nneɛma egugu akwam na afɛn so bi a tape measure koraa na wode susu a ɛyɛ brɔfo kwansene maako aduowɔtwe enum efiri akura bi afrɛ sɛ wale Saudon na wale Saudon hɔ sɛ no ɔmo kyerɛ sɛ na wɔtwe de ɔmo ante asɛmpa koraa na wale Saudon ɛkɔ baabi afrɛ sɛ yara na yara hɔ sɛ no ɛna mpanifo bi a ɔmo deɛ sabi obi mogya nhwiengu yɛnte nipa te yɛnku nipa ansa na yɛn ho abaayɛ no ɔmo sa akɔ sane tuo adigu saa akura n'aseɛ mpanifo tɛ sɛ wale Saudon hɔ sɛ no na nka wei no deɛ nka yɛte bi wɔ hɔ koraa kyɛ na pɛsɛ nka kɔ baabi a yɛrefa sɛ nyara ɛyɛ adeɛ a ɛha dwen amansan nkama mu kuro mpanifoɔ de nsɛm agu akwa mu ɛkyerɛ sɛ nea si wɔ ɛwɔ wale Saudon hɔ no ɛho bahia sɛ wɔsɔ mo hwehwɛ mu ɛkyerɛ sɛ enipa maako wɔ ha aduosia nwɔtwe ɛna awuo yɛ ɛkyerɛ sɛ agyamanfoɔ nsɛm koraa ɛwɔ mpɔtam hɔnom na ɔmaka ho bi ɛkyerɛ sɛ UN anamsini sonko yɛ hɔnom Volker Perthes ɛna ɛkyerɛ sɛ no kura nie sɛ wote ɔman mu paa na wote saa deɛ no deɛ a ɛha dwene na Volker Perthes ɛkora kyerɛkyerɛ mu sɛ deɛ ne ya kora ne deɛ si baabi yɛfrɛ sɛ Kring na baabi yɛfrɛ sɛ Kring sɛ no deɛ ɛyɛ west wokɔ atɔyɛ hɔnom no a sɛ wokɔ Sudan atɔyɛ hɔnom a baabi yɛfrɛ sɛ Kring ɛhɔ ɛna saa de ne kɛseɛ pa ɛsiyɛ hospitals ahodoɔ matwitwa gya tom asɛsɛ gyapade bebree yɛ akyerɛ sɛ wɔntumi nka ho asɛm na ɔpani Perthes ɛkyerɛ sɛ enipa yi a apirapira kora na nkuro atu wɔn mu na ebi da yaresa bi a wɔgya yaresa no ano ɔdere boro bɛsɛ wɔ ha ɛne akyire na aka ho bi ma ɔpani a ɛhɔnom sɛ nso ɔmo wɔ ekuo a ɔmo na ahwɛ wɔn a wɔnya baabi ɛnda ɛne wɔn a wɔyɛ atukɔtenafoɔ no ɔmo wɔ ekuo bi a wɔhwɛ soɔ wɔpani yɛ wɔdi anim wɔn a mansa di nkitaho de ma saa ekuo no ɛɛbɔ amaneɛ sɛ enipa no kora de wɔn hahan n'ani a sɛdeɛ Volker Perthes ɛka no ɛbɛboro kora kyerɛ sɛ obi koraa no obi wɔ uhu baabi a wafa obi wɔ hɔ no ɔbɛkyerɛ sɛ wɔteɛ mu wɔ baabi wɔpira ne adeɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen ɛno aka ho bi ma ekuhudoɔ yɛ nsa aban aseɛ ɛwɔ Sudan man no mu wɔn kyerɛ sɛ no kura nyame anim nie wɔn no wɔn fa nkɔsɛ wɔ bia saa nkɔɔfoɔ na wɔn nkyi firi Arab man mu no wɔn a na ɛyɛ saa adeɛ no wɔn a na ɛbɛ Kring hɔ ɛbɛsɛɛ mu saa nanso mpanimfoɔ bambɔfoɔ yɛ wɔ Sudan man mu kyerɛ sɛ no kura nie ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen ɛno nti Sudan man no so mpanimfoɔ ɛde nneɛma agu akwam yɛ akyerɛ sɛ wɔn kyerɛkyerɛ mu sɛ sɛdeɛ bambɔ mu nsɛm no wɔn agyere mu no ano ɔden na bambɔ ekuo no so wɔn akyekyɛ mu bebree sɛdeɛ wɔba Ghana ha sɛ yi a yɛwɔ wɔn a wɔhwɛ soro wɔn a wɔhwɛ wiem wɔn a wɔhwɛ asase ase ɛhyɛ ahodoɔ soɔ no saa pɛpɛpɛ na wɔn deɛ no ɛteɛ na wɔn deɛ no yɛfrɛ wɔn sɛ Janjawad Janjawad no wɔn ayɛ ward papapapapapapa yɛ akyerɛ sɛ mpanimfoɔ egu so ɛbɔ amaneɛ sɛ saa adeɛ wɔ deɛ no kura nie wɔn nhwɛ ɛma ebi ɛnsa nsi biam kyerɛ sɛ wɔn ti bi koraa no akyɛ ɛno na yɛgyina so anwummerɛ yi na yɛde nsɛm no aba na wieyɛ na yɛnhwɛ sɛdeɛ amanfoɔ adwenkyerɛ kakra esi baayɛ no esi ɛteɛ na yɛnhwɛ na yɛmfa nsɛm no nsi na man 88 ɛmɛ ɛtoa so anwummerɛ yi bɔhyɛ Amnesty Patriotic Voices aka time aso ɛsonafo North MPP Youth Organizer Hope ano wɔkyerɛ sɛ kanema mpane John Dramani Mahama hɛ wɔtuatua Ghanafoɔ ato na ɔma Ghanafoɔ nya ahomegye wate na ɔbɛtena so no ehu do ɔyɛyɛ sɛdeɛ ɔmampani Nana Dankwa Akufo-Addo ne abere yi a wɔbɔ adwuma no nneɛma bɛkɔ yie Dr. Kwame Afriye incoming MPP National Organizer wotu kyɛ de ma na nwummerɛ yi wɔwura yaw prɛko ana ɔse ɔmayadwo ɛnɛ anwummerɛ yi na nwummerɛ nso wokyea Dr. Afriye Akoto Best Agric Minister ɛna afei nso future President of Ghana ne de yɛ a wɔde aba ɛno no Nana Akuamoa Boateng Nana messages onko a wode aba bɛyɛ 15 Nana yɛsɛ yɛnkan de yɛhe na Atanga Bernard ɛna ɔso kontanase in fact no kura nyame anim nie ɔman de ɛho kyerɛ yo nneɛma nyanyanyanyanyanyanyanya Destiny Amoa wo se akorɔkare no kura nyame anim de ɔbɛka no plane yɛsɛ bia plane fa Sompa mobile ɛnkyɛe nanso the whole Ghana moateɛ si mu akyerɛ sɛ moaka amanfoɔ no ato mu koraa
na yɛfunu a wɔde Sompa TV ne Sompa FM ba de de bia no obɛhyira no pa fi sɛ adwuma Sompa mo yɛ no ano ɔdene teacher Kudwo Tepa anyina susu incoming Hafano North MPP youth organizer anu wɔkyerɛ sɛ yɛmfansi akɔsoa pɔn yɛ ne yɛhwɛ deɛ kɔ yo abusuafo na no one mo bo ayɛ nua ba kuku agando voice editor papa and watching akosua somwa wono so eboa bi yenko enya ohenini ama kranche emu sofmaame premani and afei nana ya obo ama libia boga motene ka se woto nkrade abreye eboso Benjamin Kwesi we na fam de PK school fees and afei Akil mo womu nyina eboa wo Rocky womu so twaye to Facebook and YouTube ya damose ye papa yensom for panyi your for John boy you're Benjamin Sompa 93.1 asante ya boa Benedict search na we yesu begina ho no aka news nti ebehu tenten akunwa na edi boa wo so wo say that am ma no enti na mo no fomfom ene mo no fomfom nti atiefo akira mo ampese mu hu akwaso atenten no wadawro macha de filigadoji oh na se me wa oh yes sure ya kunwa na edi boa wo de dabi yo yate meko bi pa da poncha ni bewuo no ye behu ne tenten transo de aduru ho awie anwumre ya ba ya nana kwabana kase nie mene akosia ejewa kode adomose ama moniti adehye ne yaso soe man 88 wona bedwafo etenase. This is Sompa 93.1 FM.